Nyɛ sɛ sɛ bi me metae Dɔmahene anaasɛ Bisa, me mma no koraa ntumi ntia me da, efisɛ wobetumi awo ma me na yeye. Minkyi firi Dɔmaa, but meyɛ sunsum mu nipa, nti sɛ nneɛma bi rekɔ so na sɛ ɛyɛ spiritual battle a, ɛwɔ sɛ me nso meyɛ a meyɛ sunsum mu nipa no, mepue abɔnten bɛkasa wɔ mu. Menni obiara atɛm, but ɛwɔ sɛ peaceful, ɛyɛ peaceful. Mpanyinfoɔ se sɛ wotu akorafo na wantia a, ɔkɔ ante ade. Dɔmahene na se wakɔ ante ade. Ah, wakɔ ante ade sɛ sɛn? Wakɔ ante ade, yɛn na na otumfoɔ kɔɔ ayi Berekum na ɔnni hɔ. Wofiri Berekum ɛkɔ Dɔmaa, kwansini bɛn na ɛwɔ mu? Wote ayi Dɔmaa paa na anka ɔhene kɛseɛ awu. Wo na yɛ dɔm aman hene, ɔhene kɛseɛ awu bere kuma, wo na ɛsɛ nka wo si ɔhene no yɛ ɛyɛ na ayi. Ahennie no yɛwɔ level by level, Okay. ɔno no deɛ ɔyɛ ɔyɛ small koraa wɔ yɛn nana otumfuo anim. Ghana ha ayi regions no nyinaa man hene akɛseɛ akɛseɛ akɛse wɔ hɔnom a wɔn nyinaa ahennie no te sɛ sɛbi ɛɛ yɛn nana dɔmahene deɛ no so wɔn nso obi akasa atia ayi otumfoɔ da. Dabi. Akonnwa no ɔte so no sɛbi ɛnyɛ sɛ ebi a Ɛwɔ no na ɛma ne ho so, akonnwa no na apagya no, ɛna na ɔtumfoɔ na no ntia ɔdɔmahene da. Nso mmerɛ biara ndɔmahene pɛ sɛ ɔkasa tia no more. Dɔmahene n'ani bere na na ɔtumfoɔ si tu. N'ani bere no, na n'ani mmere no a, deɛ na ɔte so first, na adɛn na ɔno wansɔre ntia na n'ahennie da. Ma me da mo nyinaa mo ase, ɛnnɛ nso yɛ da foforɔ yɛne mo ahyia bio. Baabi a wowɔ biara no hyɛ no nso sɛ ɛnnɛ yɛ wo first time a, deɛ wobɛyɛ ama me ne sɛ wobɛ subscribe to the channel na mmom notification bell a ɛyɛ adom ano ɛna wobɛmia so, womia so a kyerɛ sɛ yɛde video bi atom a wobɛnya bi ahwɛ, wowie a na wa like na wa comment na wa share ama afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Adeɛ baako bi wɔ a mpɛ sɛ me make it clear, mpatwɔ tie me, mentaa abonofoɔ da, me, mentaa abonofoɔ, mentaa dɔmafoɔ, ɛna mentaa dɔmahene. Mepɛ sɛ wode hyɛ wo tirim. Sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi frɛ me a na wɔyɛ ɛna wo ne yɛhu sɛ patro dabi da. I, I highly respect Dɔmahene. Me respect a mewɔ ma Dɔmahene no so ɛne Dɔmafoɔ, Bonofoɔ. In fact, sɛ monka Ghana ho a, ɛnkɛnyɛ. Nti yɛn, yɛpɛ mo asɛm. Yɛdɔ mo. Sɛdeɛ yɛdɔ Asante ne Otumfoɔ a ɔte kɔkɔɔ soɔ, ɔpem soɔ, sɛdeɛ yɛpɛ n'asɛm dɔ no no, the same thing. But ayɛ a na sɛdeɛ nkɔmmɔ no si teɛ no, wo sɛ wo ne obi rekasa a, nipa no sɛdeɛ ne passion ne adeɛ tie wɔ deɛ ɔreka no mu na ɛyɛ a na ɛma nkɔmmɔ no ɛyɛ a na ɛduru saa. Mmom sɛ yɛafom wɔ kwan biara so a momfa nkyɛ yɛn. Ɛnyɛ saa ne yɛpɛ no. Nyame nhyira mo sɛ moate ase na mode akyɛ yɛn. Abusuafoɔ, me ne African Powers asan ahyia bio ɛnnɛ, yɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Sɛdeɛ nkurɔfoɔ si frɛ me no, ɛɛ, ɛfa papa wei ho no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na ɔha, ma menkɔ na memmisa no, ɔno ara ɔto n'anom tuo, ɛnneɛ ɔto kyerɛ mo deɛ anaasɛ moahu sɛ ha na ade si teɛ. African Powers, wakɔ aba? Yeah, me nua, Nua bɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ paa. Agya bɛsɔ hwɛ. No doubt. Nyame kɛse ho yɛ. Oh, Nyame kɛse ne ne bɔfoɔ humble lion man, yɛ ho ɔdene sɛ tete botan no. Yɛda Nyankopɔn ase, Eh. yɛda Nyankopɔn ase. Wei deɛ straight in action, yɛn wuram na afei yɛn di nkɔmɔ. Nkurɔfoɔ afrɛ me papapapapapa, na nsɛm a wɔn ka kyerɛ me no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Me deɛ na madi ka aka ho asɛm wɔ Saa ne afidie no teɛ, so no, saa ne teɛ. mentan obiara ɛna menkyerɛ obiara. Equality sɛdeɛ ɛsi teɛ, but sɛdeɛ ɔwɔ sɛ ɔde panin respect ma no no, ɛna ɛyɛ a na meka ho asɛm. Na nkurɔfoɔ se wo taa dɔmanfoɔ paa, ɛta dɔmanhene. Nokwasɛm bɛ na ɛwɔ mu, yi ho Ɛdi ano na kan yɛnkɔ. mɛkyia Pukua TV ne Clio no nyinaa. Mɛkyia abusuafoɔ a mmerɛ biara wɔgye mmerɛ nya kwan tie African Powers nsɛm. Nkyɛ akɛseɛ nkɔma mo. Sɛ wowɔ Ghana, wonni Ghana, baabi a wowɔ biara, Nyame kɛse tumi a mese wɔbɔɔ soro bɔ asase no ɛni w'akyi, ɛni wo ne w'abusua nyinaa akyi. Berɛ nyinaa Nyame kɛse tumi nyi obiara mfiri yareɛ mu na obiara akoma so adeɛ biara mmere mma no wɔ aberɛ a wɔbɛfrɛ African Powers bɛgye m'akwankyerɛ. Me nua, ɛɛ me dɔmahene deɛ mentaa no. Oh, yɛ nyɛ no kura. So ɔsɛ mi ka ɔsɛ mi ka mɛsere. Ɛɛ yɛ so taa no mpɛ. Mentaa no mentaa no ma me ma me ka straight mu bia wosɛ m'ani bere sɛ ɛna mba mbɛka no. Mentaa no mentaa no da ɛna mentumi ntaa no da. Ewiase mpanyinfoɔ se sɛ wotu akorafo na wantia ɔkɔ hefa ɔkɔ ante ade na kyerɛ sɛ asɛm a ɔka kyerɛ no wantie. Ɛno nti na ama no akɔduru hɔ no. Ɔmanhene na ɔde ne susu sɛ akwadaa no ana? Ah, na sɛ na sɛ na sɛ yɛka ahenni mu koraa deɛ ɛnyɛ na ahenni na ahenni mmɛn na na ɛna na ɔtumfoɔ baabiara. Nti ɛno nti na wode ne toto akwadaa no. Yes, I'm serious na ahenni mmɛn na na ɔtumfoɔ ahenni baabiara baabiara. African powers. Memfa no ntoto akwadaa ho sɛ ɔyɛ akwadaa o, abɛbuo mpanyinfoɔ no na Ah, ɛtu saa ne fo ka no. wasɛm yɛ na Menkaa aka sɛ menkaa sɛ ɔyɛ akwadaa but ahenni no yɛwɔ level by level. Okay. Ɔno no deɛ ɔyɛ ɔyɛ small koraa wɔ yɛn nana ɔtumfoɔ anim. Because woba hanom a ɛɛ Bantam ahene ɔnyɛ ɔhene ketewa saa. Ɛɛ ɔde sɛ Mampɔhene ɔnyɛ ɔhene ketewa saa. Ɔfensohene. Ɔfensohene. Tɛpamahene. Ahenkuro wate sɛ obi akasa tia nana ɔtumfoɔ da. Dabi. Na wo nko ara deɛ deɛ na wohu yɛ sɛbi deɛ bɛyɛ nko ara na wo nko ara na wohu yɛ nti mmerɛ biara sɛ w'ani si nana so ani. Adɛn deɛ nti a meka sɛ sɛ wotu akorafo no sɛ wɔnti ɔkɔ ante ade no na sɛ wakɔ ante ade. Hwan na akɔ ante ade? Ah, dɔm ahene na sɛ wakɔ ante ade. Ah, wakɔ ante ade sɛ sɛ. Akɔ ante ade yɛn na otumfoɔ kɔ ayi berekum no oni hɔ. Wofiri berekum ɛkɔ dɔm kwansiri bɛn na wɔm. Na nka wote wote ayi dɔmaa paa na nka ɔhene kɛseɛ awu. Wo na yɛ dɔm aman hene. Ɔhene kɛseɛ awu bere kuma wo wo na ɛsɛ nka wosi ɔhene no yɛ ɛyɛ na ayie. Na ayie ase ɔtumi baa bi. Ɔba metetee ne sɛ ɛɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a metetee sɛ yɛde injunction ato no so ɛɛ court na sɛ kɔ metetee biribi saa I stand to be corrected though. Na ɔno ɛyɛ ɔne mmerɛ biara no ɔfrɛ press conference ɔse ɛyɛ law ɛyɛ law ɛyɛ law na ɔnim law na yɛtumi ne injunction ato no so. Yɛn na Otumfoɔ Osei Tutu, yɛfrɛ no sese na nansia na eh, mene yɛ program aka kyerɛ m sɛ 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 ne mmara na ɛkora saa de nyame kɛse. Me nyame a mesom no no wɔyɛ sunsum. Ɔna de nana Otumfoɔ Osei Tutu akunya bae. Ɔna de yɛ nana Dɔmahene nana eh, me eh, Agyeman Badu akunya baeɛ. Na akunya no wɔyɛ no level by level. Akɔyɛ sɛ ayi John Mahama ɛne ne vice ebi a ɔne ne wɔ anaasɛ Akufo Addo ɛne ne vice ɔne ne wɔ sisi ɛ. Ah, gab ne wa. Bɔn ntumi nsɔre ntia Akufo Addo da. Gab ne mu wa. Enti sɛ woyɛ ɔhene na sɛ woyɛ vice wo koraa deɛ kakra nka wonyɛ vice o ka woyɛ prime minister sɛ woyɛ MP bi a woagyina kɔntɛnkora wonni party. Ah, African power. Ah, na meka spiritual realms na mene woka saa no. Ɛtɔ da bi a nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ a ɛnyɛ saa. Me nua me ne wodi nkɔmmɔ a me ne wodi nkɔmmɔ kɔ sunsum mu. Ɛyɛ a ɛnyɛ saa. Me ɔ ma meka asɛm kyerɛ wo. Me me fa firi bono. Me fa firi bono. Ɛna wo ka sei. Ɛɛ dabi na mɛkyerɛ mu akyerɛ wo me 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 fa firi bono paa na deɛ ɛti na meya ne sɛ ɛyɛ otumfoɔ sɛ tutu akunya kɔmfɔ no kye kɔmande firi soro na baeɛ dɔmahene akunya yɛn kɔmande ɔno akunya no o o akunya no ɔte sɛ na bi a onim aseɛ onim akunya no ase akɔ kasa ntia ɛna otumfoɔ sɛ tutu highly disrespectful mini na tɛmɛ o na wontumi nkɔ sɛ n'akonya onim aseɛ na na waka no sɛ sisi sisi a metu ɔne ahene bɛ na tena akonya so o yɛ meba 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 Woate sɛ South Africa hene asɔre atia otumfoɔ da? Mpakyɛ daabi me. Galamsey ahodoɔ kɔɔ so a ɔba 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 bɛnna so sɛ ɔmpɛ galamsey no. Ah. Wote sɛ aman bi sɔre tia no da? Mpakyɛ daabi. Press conference sɛ Ghana ha koraa no sɛ mampanyin bɛyɛ biribi aboa ɔman no a ɔdi nkan ne ɔhene no bɛtena ase dwene ho ansa na watumi ayɛ saa adeɛ no. Na ne yɛ akɔmfo anɔkye. Ah! Wa issue project bi a ɛde bɛboa akɔmfo anɔkye ne sese. Na woka sɛ ɛɛ na woka sɛ meka asɛm akyerɛ ɛnɛ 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 bɛyɛ a me ne wo kɛse mahu kɔmfo anɔkye nɛ obi obi bɛka sɛ m'adwene nyɛ Obi bɛka sɛ ebia nipa korɔ so adwene nyɛ sunsum asɛm na mene ne nipa korɔ ka no ɛnyɛ sɛ masa mene wo kasa medi agorɔ mm. ɛnɛ ɛɛ ɔde sɛn na mekɔ kurom mm-hmm. mamfa kaa mm. toro bi a mekɔ kurom a metumi yɛ dɛ kɔfo torɔtorɔ na mehwɛ deɛ yɛ dɛ ɛkɔ so wɔ Ghana because mede a wohyɛ wo kaa ne sɛ wɔwurawura air condition a wonte deɛ ɛkɔ so wɔ abɔnten mm. mekɔfo torɔtorɔ Mete mu ara eduru some round about ɛyɛ meɛ sɛ saa de wei mmerɛ bia de bia mehu ayɛ na me video but ɛnɛ deɛ ase me afam ase papapapa sɛ man video edu round about wɔ mehu sɛ mehu sɛ obi sister bi kɔ na ɛka sɛ mehu sɛ ɛyi mo yɛ papa bi ade ɔte hɔ yɛ sɛ ɔkyante wagu anafra ɛna ade bi da ne ne koko so kakraka menim Sɛ CCTV camera na wɔde abɔ hɔ na ɛyɛ adwuma nko adeɛ a ɛbɛ capture saa adeɛ yi a meka no doubt. Ɛna ɔte hɔnom ɛna ayɛ sɛ ɔkɔmande no a ne tiri nwi rasta no ekura no no ɛyɛ rasta tenten paa rasta no bɛgu ne ase yi baako yɛ red baako yɛ blue baako yɛ ɛɛ colours biara bi wɔ mu oh no doubt colour biara wɔ na rasta no mu na nipa ne sɛ na ɔyɛ na ɔkɔmande saa na ayɛ sɛ Ebi hɔnom ka kyerɛ wɔn sɛ, Ei, nnipa no ɔkomande na wɔn se, Ei, wabɔ dam a ɔsɛ ɔkomande na wɔse, Hwan? Hwan na wabɔ dam? Obi a wabɔ dam na abosom da ne kɔn mu no, ade na ɛda ne kɔn mu ma no korɔ. Ɔn sɛ sɛdeɛ bobɔ ho bebree mu ne ne tia no, sɛdeɛ asɛ hɔ nyinaa lie. Ɛnnɛ, ɛnnɛ bɛyi fie bɛwe a me ne wo kasa yi, Kɔmfɔnɔkye saa yi ne ho adi wɔ Ghana ha. Kɔmfɔnɔkye sunsum nkɔɔe, ɛte ase yɛ adwuma. Nti Asanteman deɛ yɛwɔ ade. Baabi a Asantema bɛkɔ anaasɛ baabi a Ghana, Ghana man nyinaa yɛwɔ ade. Wokɔ Sirema ahemfo hɔ, wokɔ Volta Region ahemfo hɔ, Volta Region sika kɔpɛ, ɛyɛ ɛno nso yɛ ɔman kɛseɛ. Aflao, Volta, ɛɛ Cape Coast, ɛhɔ nyinaa ahemfo wɔ hɔ. Wokɔ Northern Region, Tamale, ɔman hene, ɛɛ Wa, ɔman hene, Ghana ha ayi regions no nyinaa, man hene akɛseɛ akɛseɛ akɛse wɔ hɔnom a wɔn nyinaa ahenni te sɛ sɛbi ɛɛ yɛn nana Eh, dɔmahene deɛ no so wɔn nso obi akasa atia ayi eh, otumfoɔ da ɛna otumfoɔ wɔte sɛ obi akasa atia na sɛ ɛyɛ na otumfoɔ hmm. akonnwa no wɔte so sɛ bi nyɛ sɛ ebi a ɛwɔ no na ɛma no ho so akonnwa no na apagya no na akonnwa no yɛ kɔmande firi sky mu na ɛbaa yi o hmm. wɔte aseɛ hwɛ dɔmaa mimi nti firi dɔmaa wɔte aseɛ hmm. nyɛ sɛ sɛ bi mimi tae dɔmahene na sɛ bi sa mimi ma no kora ntumi ntia no da ɛfiri sɛ obetumi awoma mu na yie baa meyɛ sunsun mu nipa nti sɛ nneɛma bi kɔ so na sɛ ɛyɛ spiritual battle a ɛwɔ sɛ me so meyɛ me sunsum nipa mepia abɔnten bɛkasa wɔ mu mm. me ne obi atɛm mm-hmm. but ɛwɔ sɛ peaceful ɛyɛ peaceful ɔhene a na ɔte so ansa na ɛna na adwumamadu bɛtena so no mm-hmm. ɔhene wohu sɛ ɔkasa tia na na ɔtumfoɔ da ɔna hɔ wante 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 na no ne kasa koraa menyɛ sure sɛ obi wɔ ɔbɛka sɛ ɔte na no ne kasa na mpo koraa kɔpem sɛ bi a ɔsɔre atia ɔhene na afei deɛ na aba a sesei no deɛ dɔmahene ɛyɛ no me me nana paa no ne prɛko pɛ nana nana dɔmahene asale tu asale tu mesrɛ wo Twa nneɛma so. Na ɛna na Otumfoɔ sɛ tutu deɛ wontumi ne n'ahenni nyɛ pɛ da. Ɛkɔpem sɛ Nyame kɛse bɛsane n'ahenni mu. Hmm. Wontumi ne n'ahenni nyɛ pɛ da. Wopɛ a, Ma kɔmfo bi mmra mmɛhyɛ bie na wɔn kɔmande ɛɛ akunya ntoaso ahodoɔ du ɔno ne deɛ di nkan bagya o mm. oh serious anaasɛ ma sɔfo bi nkɔmande nkunya ahodoɔ du mmra mm. deɛ ɔno adi nkan no ɔdi nkan obi a ɔdi nkan paa deɛ ana ne ho nsa ho na ana ɛden ɛna nana ahene ne ekura no nankasa no deɛ Ghana ha deɛ O ahemfo no obiara wɔ ne dibrɛ dibrɛ ba obiara nso bu akonnwa no sɛ akonnwa no abakɔsɛm no kyerɛ sɛ hmm. efiri soro na ɛbae. Okay but ɔmo sɛ woyɛ sunsun nipa nti ma mi sa deɛ paa ne problem nti a asɛ yɛ nana dɔm ahene nhyɛ da nte ne ho ase ɔmpɛ sɛ ɔbɛte aseɛ koraa sɛ sɛbi asante ɛyɛ kɛse asante ahenni no yɛ kɛseɛ kyɛn sɛbi n'ahenni ebi asa ne te a ɔmpɛ sɛ ɔbɛte aseɛ koraa kwan bi ase deɛ paa in your own point of view Deɛ na wofii sɛ ɛyɛ problem? Ɔn sɛ akonnwa biara abakɔsɛm wɔ ho. Mm. Nti ɔno no bɛte n'akonnwa ho abakɔsɛm no, ɔkyerɛ sɛ wɔn nso te akonnwa so, wɔn nso yɛ ɔhene. Mm-hmm. Nti wɔn ɔhoni ɔnni ɔhene biara mmara so. Mm. Yes, sɛ ɔno nso yɛ ɔman hene. Mm-hmm. But ɔno ɔka sɛ yɛn na ɔtumfoɔ ɔyɛ ɔman hene ana? Ɛnyɛ woyɛ ɔman hene, woyɛ ɔman hene wɔ dɔmaa, sɛ woyɛ atete dɔmafoɔ ne asantefoɔ ntam. Mm. Dɔmaa so ne asante deɛ wɔyɛ abusua baako. Mm-hmm. Wate aseɛ, me meto ani nkyi firi dɔmaa. Nana Abakoma hene a wawu yi, me me wɔfa paa ne Nana Abakoma hene. Mm. Dɔmaa Nana Abakoma hene a wawu ɛkyɛ na yɛ bɛn na yɛ sɛ Nana Nana me me ɛɛ manu sisi mu so me me ɛɛ wɔde sɛ ɛyere kura me kɔ dɔmaa. Ah, me kɔ ayere bi. Okay. No doubt me kɔ ayere bi. Okay. Yɛ a mekɔ ne sɛ mmerɛ mmerɛ ka bɛbɛ mu a ahemfo no ɔmo ɔmo firi kuro no mu ama yɛakɔ no yɛ kurom no me ne ɔmo na ɛkɔ okay nana abakoma hene no ɛyi kaa na aborɔfo no de bɛkyɛɛ me no mm. nana abakoma hene poster bɔ akyire oh okay oh me nana paa no no me maame wɔfa no no mm. wate aseɛ mm-hmm. by history na ɛda hɔ nom no mm-hmm. ɛyɛ na sɛ mmerɛ biara no sɛ ɔhene bi ano kɔ sɔre tia no na ɔtumfoɔ a mm. ɛbɛma nnipa agye adi sɛ biribi ni hɔ mm-hmm. ɛno nti na ma bɔne kɔ so wɔ wiase saa no mm. enti mesrɛ nana dɔmahene sɛ baabi a wayɛ akɔduru no ɔnyae mm. na ɛmfa asomdwie mmra asante ne bono na asante ne bono yɛn nyinaa yɛ kasa baako mm. na ɔman a country ɛyɛ region yɛn nyinaa yɛbɔ hyɛ deɛ ɛdɛ na ɔma wano ate akote ɔnye bi hmm. stars ɔkasa tia ɔkasa tia na ɔtumfoɔ nyinaa na na ɔtumfoɔ na no ntia ɔdɔmahene da nso mmere bi andɔmahene pɛ sɛ ɔkasa tia no mɔɔ baawo sɛ ne sɛ ne ɔsi ɛyɛ ɔtumfoɔ no Sɛ meyɛ wura, menhu sɛ wayɛ bi atia ɔhene biara o. Yɛwɔ ayi, wokɔ Volta yɛwɔ ahe akɛseɛ paa wɔ hɔ, wokɔ Nkrama ntam a, ɛɛ Gaama nkyɛn, wɔn nyinaa wɔ hɔ. But wonhunu sɛ dɔm ahene Meme deɛ, atumi meme deɛ, aka biribi de atia asɛm ɔhene a mɛtumi te sɛ deɛ ɔne aka otumfoɔ ha no. ato hɔ ne sɛ, Aha. dɔm ahene n'ani bere na na otumfoɔ si Ah! tutu. N'ani bere no, na n'ani mmere no a, deɛ na ɔto so first, na adɛn na ɔno wansɔre ntia na n'ahennie da? Na me sisi a metu wo de ti sisi a metu sisi a metu yi sisi a metu yi na sɛ meyɛ sunsun m'adwuma na mebɛka sɛ kɔnfɔnɔkye baa wiase wɔ amɛyɛ hwee a asɛm bɛn na me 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 ankasa kora nnipa bɛka akyerɛ me deɛ bɛka sɛ neɛ saa deɛ asɛ ɔse kɔnfɔnɔkye amɛyɛ hwee deɛ neɛ deɛ kɔnfɔnɔkye bɛyɛ no yɛ bi ne yɛhwɛ Hwɛ nneɛma a ɛɛ yɛn nana Otumfoɔ Osei Tutu n'akonya no kɔmfɔnɔkye yɛ faa ho, mm. history, abakɔsɛm a ɛda hɔ. Sɛ nana annye nneɛma bi antoma antoto nneɛma bi ase ne sɛ mmere bi a nana redzi Dɔmahene, yɛn nana Dɔmahene redzi kɔ so sɛ ɛbɛma Dɔmanfoɔ so koraa no ɔmo mu Asantefoɔ. Ɛne sɛ ɛndeɛ ɛfa bi no nti sisi a ebi wɔ hɔ a sɛ wɔn mu Asante. Me me fa yɛ buroni. Mm. Sisi a akɔyɛ sɛ meyɛ program. Saa na Asantefoɔ so binom mu. Mo akɔyɛ sɛ mmerɛ bi a meyɛ program a obi bɛka sɛ metae nana Otumfoɔ akyi. Ɛwɔ sɛ mete n'akyi 100%. Ɛnyɛ sɛ zero koraa anaasɛ 99. Ɛyɛ 100%. Hwɛ history about golden uh, stool na ɛwɔ hɔ no mm. and history about Dɔmaa Akunya. Mm-hmm. Ɛnu kwa sɛ wo sɔre tiatia akunya no anim. Sɛ wodidi yɛ nana wokasa tia nana otumfoɔ atɛm na sɛ sɛ wobɔ no apere koraa na akunya no na wayɛ dɛ wakasa tia na sɛ anɔkye tumi na wagu n'anim ase. Da bi a woka anɔkye anɔkye na sɛ yɛwɔ ha na gama bi kɔ ayi ne bese di ano a ɛsɛ over 300 years wakɔtwa ato atwene yɛ ɛhyɛ da hu adeɛ biara watwa adeɛ nso yɛse nka yɛbu a kɛnyɛ. Ne nua wonim bi ɔne sɛ twerɛ asɛm no kaa sɛ mmerɛ no bɛkɔ na wie a aman bɛsɔre amanaman so. Yeah. Ahemfo bɛsɔre ahemfo so. Mhm. Anaa wonim? Ebiara na ɛkɔ so wɔ awiei. Mm. Enti nnɛ, yɛnyɛ asɔfo foforɔ bi bɛma wɔbɛgyina Ghana ha sɛ hwee ni hɔ, mhm. hwee ni hɔ, mm. hwee ni hɔ, mm. hwee ni hɔ. Ɛno nti bɛyɛ na obi nkotwa bese ne ntɔntwene. Sɛ nka nti na meka sɛ aban baabi a obiara sɛ ɛnɛ nɛ nyamboa next next year 2024 mhm. sɛ Mahama na ebenya sɛ Akufo Addo ɛɛ Bawumia na ɛbɛsɛ anya ɛno deɛ gye sɛ Nyame kɛse na ɛba bɛdi kire. Na mesrɛ eh, both anaasɛ bi a eh, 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 Alan Cash mm. anaasɛ bi a eh, Kyira Bosom. Sɛ ɔbɛba Wo deɛ tie eh, o sɛ ne deɛ obi a ɔba biara CPP fo no obi a ɔba biara no deɛ obɛnya no mɛsrɛ no sɛ mm. National Cathedral no a wɔn si no hɔ ɛna na ɔtumfoɔ mesrɛ wo ma no sisi mmra so paa na mekasa mm. ma. Aban no nhyɛ mmara bi nto so sɛ National Cathedral no a wɔn bue no biribi wɔ wiase. Sɛ wɔn anyɛ ani sɛ biribi wɔ wiase a, ahemfo no a wɔn sɔresɔre ahemfo no so deɛ yɛnya nyae o. Afei na n'akɛseɛ bɛba. Because ɛnɛ wiase no yɛte aborɔfo no nim deɛ sɛ hwee ni hɔ. Enti sɛ yɛn nananom ahemfo no bi gye di sɛ biribi wɔ hɔnom anka na nka ahemfo no bi nso de tia nana otumfoɔ no. Ɛwɔ sɛ nka ahemfo mpanyimfo no wɔn akua no no na wɔn bɛ nipa koro ase. Ayɛ sɛ mo nso mo sɔpɔto mo ntumi nka hwee nkyerɛ ɔhene no sɛ ɔnyae. Na kyerɛ sɛ biribi ni hɔ na nipa ka no mo nso mo sɔpɔto. Mo nnye biribiara nni sɛ biribi wɔ wiase nti na mo sɔre tia akonnwa no. Nnipa yɛ nnipa, nnipa fam. Woyɛ ɔhene. Sɛbi sɛ yɛn nana atia wo koraa no a, ɛwɔ sɛ nka ahemfo deɛ ne kora sɛ mosi mo ntoma hata abɔnten ma nnipa te. Na mo mpanyimfoɔ no na sɛbi wo a woyɛ hene ketewa no, me me deɛ woyɛ hene ketewa because Ashanti region ha, Ghana nyina, all over the world, Otumfoɔ akonnwa tɔ so mmiɛnsa, ɛyɛ akonnwa ketewa. Yɛbobɔ akonnwa koraa ɛwɔ Ghana ha, sɛbi Dɔmahene akonnwa ɛtɔ so sɛi. Ɛnde mentumi nkyerɛ. Eti Sunyani ɔhene ni hɔ. Akomadan se ɛyɛ kuro kɛseɛ. Techiman ɛgyina Ghana ha regions no ei na sɛ wokɔ Sahwi koraa hɔ Sahwiman hene wɔnyɛ hene ketewa. Ahemfo akɛseɛ Volta region ɛhɔ nom a nnuro wɔ hɔ tumi wɔ hɔ ne n'asefoɔ no koraa no obiara nkasa ntia otumfoɔ. But wonim adeɛ baako wɔ mu ne sɛ wonim Nti wo kasa tia na yɛma yi nneɛma kasa wɔne bene no. Otumfoɔ the whole Ashanti region odi hene. Wotie ɛyɛ analysis a. Saa na ɛteɛ. The whole Ashanti region odi hene. Saa na ɛteɛ. But Dɔmaa hene onni the whole Bono region. Waa hwɛ o. Ase wate ase. Dɔmaa na odi hene ɛwɔ hɔ. Ɛne me deɛ mɛka ne sɛ. Kum. Onni hene wɔ Sunyani. Deɛ mɛka ne sɛ. Ba Asante mantam nyinaa otumfoɔ di hene wɔ hɔ. Deɛ mɛka ne sɛ ɔ me nua mo Dɔmafoɔ, me nananom Dɔmafoɔ, me papa mo Dɔmafoɔ, me maame mo Dɔmafoɔ. Momma obi me m'asɛm a mɛka no nkɔha no sɛ mempɛ dɔmafo asɛm, meyɛ dɔmani pren. Nokorɛ deɛ sɛbe. But deɛ yɛn nana ɛyɛ no, ɛyɛ na sunsum wɔ hɔ o. Sɛ me meyɛ me meyɛ sunsum adwuma, me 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 ne obiara nkyɛn anyi wɔ physical, me ne ahoɔden a me ne ahoɔden kura de kɔ ntɔkwa. Ɛyɛ sunsum mu, deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana ha a ɛnkɔ yie no, ɛno na me mekɔ me Nyame kɛseɛ anim a, ɔka kyerɛ me sɛ menkɔka nkyerɛ ɔman no. Ɔhu sɛ Bawumia Kennedy yɛ papa Kennedy Agyapong ɛne wɔn a wɔn stande for flag bearership wɔn pipi no wɔn na ɛbɛ declare Ghana ha sɛ ɛyɛ possible sɛ Bawumia bɛ wini me African powers na me bɛ kaa sɛ no doubt it is possible mo kɔ Pokuan TV ɛda hɔ nti deɛ yɛ hu ne yɛ bɛ ka o ɛnyɛ sɛ me ka obi woyɛ saa na woyɛ saa na na wɔtete dɔmanfoɔ ne asantefoɔ ntɛm. Ba dɔmanhene wabene ana? Ɛyɛ mmara na onim. Tie, ɛyɛ mmara na onim. Ɛyɛ mmara na onim. Ɛna ɔgye di sɛ biribi wɔ hɔ so wahɛ da paa, ɔboa pa. Deɛ ɔyɛ bia ɔboa pa, onim deɛ ɔyɛ paa na ɔyɛ saa. Ɔmbene wɔ sunsum. Ee, akonnwa deɛ ɔte so deɛ akonnwa no bere ho. Okay. Serious. Ɔwɔ ahobammɔ paa yɛ kyɛ sɛ spiritual no ɔwɔ ahobammɔ. By n'ahobammɔ no a ɔwɔ no ɔyɛ ama no atena nneɛma bi so. Okay. Woyɛ saa a, akonnwa no ara na ɛbɛyi wo asi atweredeɛ. Mm. Oh, no doubt. Biribi wɔ wiase. Okay. Biribi wɔ wiase paa. Mm. Nti wiase deɛ, memetu emi ntumi ma no ntia no da. Mm-hmm. But sɛ ɔyɛ panyin, mm-hmm. me nso meyɛ sunsum adwuma. Mm. Mpanyinfoɔ a wɔn ba m'anim no, ebi te sɛ wɔn a, ahemfo no bi tumi yare na yɛde wɔn ba ha ma me mehwɛ wɔn a, ɛma wɔn ho tɔ wɔn. Ɛnti sɛ bi sɛ ɔyɛ nana bi, na sɛ ɔyɛ nana na woyɛ adeɛ bi na sɛ ɛkyea wɔ sunsum mu na sɛ sɛ bi mpanyinfoɔ a wɔwɔ nkonnwa no ho no wɔn suro sɛ wɔn bɛkasa akyerɛ wo a yɛn mo yɛ sunsum adwuma yi deɛ yɛkasa ma ne fa mframa yɛ wɔn tumi tie yɛn nsɛm no bi mesrɛ nana sɛ mesrɛ nana diem paa sɛ sɛbi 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 nana otumfoɔ sɛ tutu akunya na ɔte so no Yɛhɛ da atwerɛ akonnwa no ho history about Kɔmfɔnɔkye. Moses nsɛnkyerɛnne a ɔbɛyɛɛ no ɛne Kɔmfɔnɔkye deɛ bɔ abira pɛpɛɛpɛ. Yɛ kyerɛ sɛ yɛ nana. Bɔ abira difference wɔ mu. Ɛne ne yɛ pɛpɛɛpɛ. Tie, tie me ba. Deɛ nti a mese bɔ abira ne sɛ, nɛ Moses wammɛyɛ sɛnkyerɛnne. Opie po mu a mu kyɛ mmienu ma nnipa fira meboa. Yesu nso nante po so meboa. Kɔmfɔnɔkye nso kɔmande sika Jacob ma no ba na ɔnso nante ɔtumi nneɛma ɔyɛ deɛ mentumi nka. Dɔɔso. Hwɛ kwan yɛfaa so wɔde akonnwa no baeɛ. Yɛn kaa sɛ Asante so se Asante na biribiara wɔ o, Ghana na yɛn nyinaa yɛwɔ. Pasɛ ɔmo sɛ kyerɛ sɛ ɔmo nkɔ ɛyi no nyinaa no Yes. ɛsɛ. Yes. Nti ɛnka sɛ ɛbɔ abira. Ɛsɛ ɛbɔ ɛsɛ. abira deɛ ɛyɛ sɛ. Yes yes ɛsɛ. Nsonsoɛ da. Ɛsɛ wɔte aseɛ. Okay. Nti mesrɛ Nana Agyeman Badu. Woyɛ Agyeman wako agye wo man wako agye Dɔmaa man. Ɛna ne Otumfoɔ Osei Tutu so ako agye Asante man. Obiara mpɛ ne man mu. Seesei koraa no wodeɛ menkasa biom. Dɔmanfoɔ no deɛ nokorɛ ni. Me, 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 me. Ɛna na abakoma hene. Me maame wɔ fa paa ne nana abakoma hene. Ayɛ wei nana adwuma baabi ne si nyinaa so a wɔyɛ. Nti sɛ saa ayɛ wei na sɛ sɛ nyɛ sɛ wɔne yɛ nana otumfoɔ sɛ tutu wɔ asɛm. Ɛna wotu bɔfoɔ sɛ yɛmɛbɔ nana amaneɛ sɛ dɔma abakoma hene awu a nkɔnkɔ. Ɔbɛkɔ. Wankɔ koraa na ɔ mpanyinfoɔ se ɔtwe ɔtwe ankɔ gua ne nwoma kɔ. Ɛno kɔ mfante ebu ne sɛ sɛ DC kɔ akye ankɔ gua ne nwoma kɔ sɛ DC kɔ akye ankɔ gua ne nwoma kɔ mfantefo bɛn no nti sɛ ɔtwe ankɔ gua ɛna makɔ ɛtuma akɔ akɔ bɛtu na ahemfo no bi sɛ mokɔ na mokɔ gyina ma nam na monyɛ yi ne ma dɔmahene sɛ ne mo nyam sɛ sɛ ɛɛ Ɔba, ɔman biara pɛ asomdwie. Ne sɛ ɔman, ntɔka bɛtumi asɔre agyina mu a, ɛgyina ahemfo so. Aa na ɛnyɛ president foɔ so o. President biara tie ɔhene asɛm. Ɛfiri sɛ sɛ yɛyi wo president no abɛtena man no so a, yɛwɔ ahemfo, wɔn bɛtu fo wɔ yi saa de sɛ masa ɔman no yɛ ne sɛ yɛn sɛ o. Ɛne ɛde ama wo sɛ fa mmara bɛdi man no. Nti mesrɛ wo, adeɛ wei deɛ ɛnyɛ, ɛnkɔ bɔne ho. Nti mesrɛ yɛn Nana Dɔmahene sɛ, baabi a wɔako ntɔkwa no akodu no, ɔyɛ panyin. Mempɛ sɛ mmerɛ biara no wɔbɛkasa ama media so na boys no bi di wɔn atɛm na wei kasa tia wei ɛnyɛ. Mesrɛ no sɛ mm. ano brɛbrɛ ɛma aba yɛ dɛ ɛtɔ. Hwɛ na ano yɛ nana otumfoɔ mm. osie tutu ɛkɔ dɔmaa mɛnboma mu na ɔkɔɔyɛ. Baabi ayi berekum ne dɔmaa deɛ ɛbɛ sɛ ofiri hyɛ da nwa. Enuru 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 2 hours na ɔduru ɔduru dɔmaa hwɛ yɛ nana ho ahofama. Ɛne dɔm paa ɛfiri Asante region di n'akyi na wɔkɔdu Berekum man mu. Berekumfoɔ nyinaa de twi, Dɔmafoɔ nyinaa ba bi. Ara yɛse na Berekumfoɔ kɔ na wɔ. Dɔmafoɔ kɔ na wɔdɔ sisi Berekumfoɔ ada yi. Ɔmo mpɛ ntɔkwa. Ɔmo mpɛ ntɔkwa nti mesrɛ Nana sɛ ɔhwɛ na deɛ ɔyɛ no wankɔɔlo for all. Wankɔɔlo for all sɛ ɔbɛyɛ bi ama ntɔkwa asi. Mesrɛ Nana paa sɛ. Ɛnɛ deɛ. Ewu sɛ Kwame ayi di adu hɔ. Sɛ wone biribi wone biribi. Aberanteɛ baako sɛ ɛ wo ka so yɛ gyimi. Mo. Mo de buses bɛɛ 300 aba ha yɛ mma. Wone biribi. Ee TikTok. Ɛ ɛyɛ sɛ bɛrima ɛna kasa de ne nsa yɛ dɛ esi ne bo. Bɛrima esi nsuo mu ansa na waham. Nti mesrɛ Nana sɛ mempɛ sɛ ɔbɛyɛ adeɛ bi na ɛbɛduru mmerɛ bi no yɛne na ɔtumfoɔ bɛtumi asisi ne sɛ ɔmfa n'asase so wɔ Asante region bɛtumi asi. Sɛ wokɔ nkran no yɛ season sɛ ɛmfa n'asase so a, gye sɛ mmere biara wofiri pue kɔ nkran. Ɛna biribi sɛ Asante region sɛ wontumi mma. Nti mesrɛ Nana sɛ deɛ ɛrekɔ biara no, Dɔmahene, mesrɛ wo Nana Agyemang Badu, wako agye wo man asi hɔ, Dɔmaa, yɛsrɛ wo sɛ yɛmpɛ sɛ wobɛyɛ ama Bonofoɔ ne Asantefoɔ ntam ateteɛ. Sɛ yɛ Nana, me nti na meka sɛ, sɛ sɛ yɛ Nana Otumfoɔ Osei Tutu a, ne nti na mete baabi. Sɛ yɛ Nana, sɛ ne din de Nyame Kɛse deɛ a, ɛne ɛni ne Nyame Kɛse a ɔde anɔkye tumi baeɛ. Ɔde Nana Osei Tutu ahenni baeɛ, ɔde Mampɔhene, ɔde Ghana ahemfo nyinaa, Esirem, ɛɛ Volta region, North, Central, regions ɛwɔ Ghana ha nyinaa, Africa ha nyinaa, saa yɛ Nana, saa Nyankopɔn no. Ɔne frɛ yɛ Nana Agyeman Badu, ɔne frɛ Nana Otumfoɔ Osei Tutu. Enti mesrɛ Nana mo sɛ Nana deɛ ɔmpɛ kasa. Wei a wayɛ din, wobɛhu ara sɛ ɛna na agye mɛmɛdu asa abɛ woso internet no so na baabi a woso. Nana mesrɛ wo, me nsa da me nsa yam, mesrɛ wo twa biribiara so na ɛmfa asomdwie mbra. Nana mpɛ ntɔkwa, ɔpɛ asomdwie, ɔpɛ ntɔkwa a, anka dɔm a ɔde mo ba Kumasi ayi ɛɛ ɔde sɛn, ɛɛ wɔde sɛn, Berekum no ɔho. Anka na ɛbɛyɛ nsɛm bebree ba ɔbaa no asomdwie sɛ ɛyɛ ayie ɛna ɔbaeɛ. Nti mesrɛ wo sɛ, sɛ nka wɔba yi koraa na anka ɛna anka ɛɛ Adɛn na mente ase o? Ɔmo ntɔ kwa no koraa, ɛyɛ a na tena bi a metumi dwene ho saa, mesɛ dɛ, wode me ba, me ba, me ba, wode me ba, ma me mfe ntoto, wode ɛfɔ mesrɛ mo, hwɛ MPs no, ɔmo tumi bobɔ blows wɔ parliament, adeɛ kye no ɔmo san ka bom. Na sɛbi mesrɛ mo ahemfo a modi man so na otumfoɔ sɛ tum pɛ ne ho asɛm, na mmerɛ pii adom ahene me, me, melɛ, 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 ɔka bɛɛ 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 saa, mesrɛ wo nana, mesrɛ wo, wayɛ adeɛ, twa so, twa so, twa so na Asantefoɔ mpɛ ntɔkwa. Okay. Yɛpɛ ntɔkwa. Ahanom sei ɛyɛ bɔhyɛ asase. Kɔmfɔnɔkye tumi wɔ ha. Nananom akonya wɔ hɔ. Nananom biribi a wɔyɛ wɔ biara yɛ nokorɛ pefee sɛ biribi wɔ wiase. Nti na mesrɛ wo, wo ara wo na wosan ka w'asɛm sɛ woyɛ woyɛ mmaranim ni. Wɔ ha wonim mmara a yɛsɛ mmara. Na peaw! Na wonim mmara a yɛsɛ mmara. Mesrɛ no na sɛ wontwa biribiara so na ɛmfa mmara. Ɛnyɛ saa de wɔyɛ no ɛbɛma ɛyɛ me ya. Efisɛ me tumi okura mede yɛ adwuma no. Tumi no hyɛ me sɛ menka asɛm biara sɛ meka. Wate ase mesrɛ nana sɛ wɔnka n'akoma nto mu na wode tie sɛ MP fo bi kora na nkɔmɔ nka wɔn dwa wɔn maame akufo ado sisi akɔ wɔn nkɔhyia wɔn bɛdi nkɔmɔ asere wɔn bɛdi nkɔmɔ paa ti kaba yɛ kura na nka agya wɔasere mpanyinfoɔ so sɛ ayɛ no kame ntumi nkɔ ase ambɛsɛ nnɛ deɛ ɛnɛ deɛ mene ɔtufo ka bom nɛ na nka ayɛ history kɛseɛ na nka kyerɛ bi kura no obi ntumi ne ne nua nyɛ aka na wo ɔhene wo ne wo nua ɔhene ayɛ aka me me na mentumi ne madamfo nyɛ aka ah nana mesrɛ wo nana adwuma mbadu piaw wo nkwa so nana mesrɛ sɛ munya biribiara ma ne nana Ɛyɛ na otumfoɔ sɛ tutu. Sɛ biribi esi bono ne sɛ ɔfrɛ ɔbɛba sɛdeɛ wei kura si yɛ no wanto nsa mfrɛ no sɛ ɔde anidie ama boroman sɛ wɔne boroman nni asɛm. Nti mesrɛ wɔnyɛ adeɛ bi sɛdeɛ ti a meka saa no. Ɛyɛ obi a ahɛ yɛ a obi bɛka sa me African policy ta afɔ. Ɛna mekyɛ ne sɛ nti ti. Yɛde brɛ Ɔte aseɛ, nti mesrɛ mesrɛ obiara sɛ me African Powers me nɔmba na egu screen no so no obi a ɔwɔ haw amaneɛ kɔranda pipɛs sɛm to anawɔ no bra mpanyinfoɔ sɛ kekama fuo ne kekama dampan ma no asi peace shalom mesrɛ obiara. Yɛda ase abusuafo de bi de African Powers kasa tete wɔ ɛntɔ pɔnkɔ but deɛ ɔka nyinaa ne sɛ ɛyɛ afutuo na ɔde ma sɛbe yɛ nana dɔmahene sɛ ɔnhwɛ nneɛma bi yie na ɔmmoa ma biribiara so ntumi nyɛ kama. Meyɛ meyɛ sure paa sɛ sɛ asomdwoe ba a, ɛbɛboa ma yɛn nyinaa so yɛn ani gye awie yɛn pɛyɛ. Me din ne Kofi Poku, ma memfa mo nsia na yɛnna mo ase. Yɛntaa obi biara na mmom asomdwoe ne yɛpɛ. Hyɛ no nso na hunu sɛ ɛyɛ asomdwoe. Mepakyɛw hyia wɔ next video. Deɛ obiara de bɛbrɛ mo, yɛakra mo nyinaa. Poku One TV.